so ebo nka yes 26 September if you are there na watching na washia ye wodome market na bibia nso akoye kama ena thontina 74 mixture ejina baba wonya bi nso a ebetimi aboa endpoint homeopathy clinic fa homeopathy so e de yeresa aboa ye ena Twisco energy food drink eno ena no pa bia se wo bobi gu buso a wo benya vitamins ahodo no chocolate ne delicious papa bi na wodi akoye e de amawo na Sompa kase bo free Sompa 106.5 FM Accra no enam ye headquarters e wo Kumase your headquarters e wo Kumase no e Sompa 93.1 FM ayiko e 100.9 FM so and also edem ena enwachi no so adamfopa radio e Paris France so benya ye wo ho Sompa 101.1 FM e wo Takwa ena Sompa 103.3 e wo Takrade eno nso so wo mo asom wo mo de kaseboyi e boa ye kama se de be ya bibia ebetimi edimu ama bibia kosane ye kono pepepe na yebeko yenim na eno achi no nso no yasomu biem ankasa ewo Sompa Takrade eno ye 103.3 womo mo tachi man so mo Sompa 106.1 FM so nyane ye Sompa 98.9 enkranza Sompa ye 90.7 doma Sompa ye 101.3 FM mankasim ye Kingdom 106.1 FM Sompa FM decoder so baby radio for no betimi ne akonakra na eno echi ne ye Facebook live no ye Sompa 106.5 FM Accra and na YouTube ye Sompa FM live your website ye www.sompaonline.com and ubenyaye and some ye de emamo anopai de mo akotene no ebini Ghana mampani abadi akire e de atodwa se srafo a wono mobo yensu ansu ahoban wo ma ye krado sa ban a wo mo so asene Honorable Kennedy Japan mrebi echemu no ya sen central mreshebedwani a wono nso pre no wode unity tobi akoso ne ye de ho nsem nyina ebebrem sade kanea ensuo ne niama ahodo a eboa wo ya setina mu ne bo ekosoro no Food and Beverages Association fabagefo se eba ne sa ebekwatia sa 24-hour economy no na gomo fete nananom e de sedia to just wo hiampomdin adwumayefo bebre a ebetimi asom e de aboa wo mu sada na nchense kokko ne Fantra line so dwaboso abankra chepani project bi a wo mo ye wo ho no wakwa akosra na emrahye bedwani wo doma isinso akirem se wo boa desuafo na wo motimi agina wo mo enaso eyie enafe apade nkyira ehonso de we ya ntonton Methodist primary classroom block wo mo wie ya ye pa hontama Ensempi kan we num ho ene yede somo sakasebo e wo Sompa 106.5 FM Accra ya besan so wura abo Palestinian fo asase so ne akohye enema e koso na timi aboa na yene yede kasebo yi esomo ene anopai eyeme Akosua ago aboaje obetimi aframi Akosua nhira mene medoba triple we man eja pia Apam Daa afi yenye brena nsem no ne sire na basa ne yentutu ema onhunu babia ejina eba ne sa yedam live e wo Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra YouTube Sompa FM live onu akọ ho anu wache na afoforo nso wonu manye so emfa so bi Ghana mampani abadi akire eye Her Excellency Professor ya GTech fo nim no na opoku ageman na wako akosra Western Naval Command no mekire sra adoma wo mo boban ewo nsu ahodo aye wo omayi eho aso sada beyo na blue water no ebetimi abam na enu achi galamse no nso a yeni abrese yebeko atwa abahwe ano no enu nso betimi akoso na nenkase mu bra wogina ya na wone sa Western Naval Command wo second edi nkomo no wobeche sa ban no wasane hwene so se babam body a okutamu dendenden pa ya waka fa ne sa achechede to de ntia woka we ne se akade ahodo ebeboa won ama wo matima di wo nyuma no a fi bia ma ho no aban aye krado so wode bema. We honor those who died in the attack on Ghana Navy ship Yogaga in Liberia 35 years ago, but we also remember all who died in similar circumstances
end in accidents. Ladies and gentlemen, this occasion, while solemn, is also an opportunity to commend our servicemen and women. As a coastal nation, the preservation of Ghana's security and sovereignty is incomplete without maritime security. Eni a wuti ye ni mfoni a wo hwe e Facebook ni YouTube no Ghana man pani be de akire Her Excellency na Professor Jenopoko Ajiman bra wo kopiem e wo Western Naval Command asrafo wo mobo ban e wo nsuo so wo memorial day na ye de yenkakaye akai wo no mu a enam wo mu nnwuma so ati nananam wo nse do we ye afibia wo mu ye de to so du ba kone na ma me kopia se ne wie na wo de to so chese sade wo mu ye wo mu adwuma ahofa ma wo no mu wo ne nse ye no wo mu nkoso anya ne sa empo wo mfa bi nka ho ememro de wo ye so. Therefore, I entreat you to continue to work hard in collaboration with other maritime stakeholders to improve maritime security and preserve our territorial integrity. A secured maritime domain will, among other benefits, provide an enabling environment for the blue economy to serve both the present and future generations. Eni a wutie Ghana man pani abedi akire wono nso na commander fo womo abona baso asine hema a yato ne din wo abrempon kru kwao Nana KJC Company Limited no pano nsia kase bɔ no yɛ to so no businessman a wɔsan yɛ amonyoni emre bi atwam na wɔyɛ mashebedwani ɛwɔ Asin Central Honorable Kennedy wɔ hene Japan wɔde atodwa se wɔba bɛkɔ de ɛfa ne unity tour ne sɛ wɔba bɛkɔ constituency anasa baton pɛso so ahanu eduoso ensia 276 constituency wɔ Ghana ha nyina na wɔne MPP fo akwakodi nketa ho na ne ma koye ne nyina yɛ nkabo mu a ɔpɛsɛ ɛba party ne mu eti wadana de wɔde akokoduro ɛna epim so akonanim Honorable Kennedy Japan edison sem nyina etudwa ebra wotu anamo na wokopie banda baton peso aso no one ade hye wobu no region ekohia no nananom hia he no ene wo hye nananom boso wono de woba wobehwese mpumto na ebeso obian so eti se party ni eyi no no obetu franka ne 2028 elections no enkodimdie ye ne dia pe bandafo ebenya wo mo chefa enamo social contract for fill our form we some fill our form we are a data every constituency delegates a one to Apa. One of Mukasa, Magana for a campaigns to Apamai. You might be a lady, we are minister, we are MC, we are CEO, over the part, over forms constituency, and the Afenipa. And one for not is a complaint here, constituency chairman, we are minister, constituency chairman, Banda, ever catch them, we down, on far party for may you wait. We enunti se constituency chairman ebe catch so se de ekoso ne wanti a obeyi wadi wono de na memu so no se be wonso nsamfon so etitumi ne bape obehwese fam ho no we di information ma we na we nso de ma we wanya ne pepepa na oyi wadi prekope na woto aso biem se Ghana nyame ye yadom ye wajapade bebre nti wono oba enya afa ne wakwa akwa bosia oman na japade natural resources atwedi amponyankopon e de che woman no eno a e de ode bayi woman ne yi ye de ye kasa nyame atwedi ode abaye no more going for loans, no more. And the IMF, every restrictions said, one you cannot employ the youth. Honorable Kennedy Japan wono ene kasa ye se emma se IMF fofo ye tie krom na o ma hyehye mra e de ama ye fi se hia ye anase ababebo o mobosia de sabio Bible kura ka se ne nkrofo mo mobosia wo mom na lend they don't borrow they lend o mom e de bobosia boa nkrofo Ghana sese edum pempen so ye ne enya sika de boa nkrofo nye nkrofo e na ebe ma ye bosia na o mu yo maba kire o se meni we emfa chechirefo we emfa nurse we wonde na memu so de sansemfo no obetwam kura we eye Honorable Kennedy Japan ye businessman ya monyoni amre bi atwam no ye mhye badwani wa Asin Central wo preso obetu franka e de ma the new patriotic party amanyeko no ene na yenyanye nyame nkrofo de aduru no age ye bo afode na afode na chi no wo CCTA yes na for the bo nti anopai business for no na guso a wo mo kasai we Food and Beverages Association of Ghana fa bag for wo mo se babia na emekeka kono nyame ampata wo mo a wo mo akuta wo mo dwetire na wo dada so nkakra no anhwe adodo na ebefa wo mo bag de nti a wo mo kan we ne se sesei enkane abo hura ehuru kosoro huru se atwere no sa na nso de enso kɔ enye no nko ene
se wo kwa akoto dokono ye mako da so okura no enya asem woni nyina bo ekosoro na we na wo be che se Food and Beverages Association no wo mo de kan straight asem bia ni ho wo mo ka kire mempanin a che ne se 24-hour economy ni ye ni so ade hunu papa na nso nyame ampata sa tariff hikes no ebe hike bewie na 24-hour economy ahode ayese enya na ebe ye mfaso mo oman na mumma enya bi no na entumi amaso enti wo mo ka kire mempanin se ebia na adwene enko so a wo mo bo ne punum wo ma na adwene mra so enti sa wo mo mfaso ne yekuma bi se koba sekania ne bo ekosoro no wo mo nso nkania nko na wo mo didi dwuma se tie bia ebehye won amafa kase na atoto wonyuma mu nana KJC Company Limited anopa no nsia kase bono na ye to so Sompa 106.5 FM Accra no na gomo fete ahemfo e de sede atodwa se wo hia mpomdi adwuma yefo bebre wo hia adoctorfo bebre na chip compounds no a ye de bo mpomdi hu dwumadie na aboa na no kura no wo motrem a eso ade hye nyina so nanso se wanya nurse anesefo ene adoctorfo mu begina mo na ase asom a ekwan bia so nya de asa chip compounds no ebetimi asom kura na gomo fete hene na abo ata wotosom yenu ebra na woda expanded chip compound no adie no eno de de sede to abayanim se wo mabo mo homoden amasese bi kura baba ye polyclinic nanso se no betimi adimu a gi se a doctor fo ne nurse fo ba ho ebede osompa besom wo mo ansa na mpumtu efa mpumden ho no etimi aso wo mo so weyi ene nsem wonana editudwa na maami kanda to ado ne nurses fo me besramo ade osiwe oye ye na ye japade iye ni ya ese gutum hwe na mo ye ni ya oye wa ye ni ye so a ye beka osande abibia no ye nya report if mu nche ada ye mu kwa ho fine mu hwe na mu siesi na mu di hanyi osande keyi oye ya na obi obe ni sigade da maji no in siesi another eni ayeti ye eye gomo fete na nanoma hemfo mpanifo aye bodwa na omo de sede tu dwa gomo fete hene na abo ata wotosom yenu kasa ye eno no na wo wie no osan hene wo gomo fete na kodwa moasi a wodi kan ena na kwasi ahena wodi kan wono nso so eka ho biem adwanto ahene eno no wo gomo fete wo mo sichem se mpumtu wo de to nsantrofo anim se wo mo nkoba hu dawuro no mo hu de nananom enwuma pa wo de egu akoma beboa ama ade hyehye wo masete wo mo ehye wo mase no wo masete mu yedie ne titum din ene dwumadi ahodo no ebekonkan kechende jiromo na ye de yo ho aseko America kruno da honuma ayaro se bia kesa osisi o ma wi asimpenfo bia so dumo de ko tuja ayaro hwen nya ban no osisi individual na osisi na wo de boa o mine nti se enye nisadu mu de ni na kede ya na motuma aka chonde jiromo na ye no boa o mine ti onam da mo kan ensem we nyina eye gomo fete sahene na kodjo amosia wodi kan na kwasi ahene wodi kan janto ahene wo mo na kasa ye kirem sensentrofo nso bi tisa Sompa 106.5 FM Accra ye mo hu dawuro Sompa Media Group ni nyina wo bi anka na aban enti de gomo fete fo eye na aban so mra na de ye compound no eye chip compounds o masisi no ye mpagem na enye polyclinic na etimia som wo ma de hye e wo mpomden kwanso abusuan afie da ebe na wotwe no ema remfio se de ye hwe ya no eno na ye ba be yo ho na adeche se de kwakwa de manom de report no eto ayense no e wodomidwam obehunu nyina live and colored me say ye fie no ne ebeja wo ha mfidie no na emu adwuma yefo na adwuma na nkasa no ye de nyina ehia odomidwam ene ye frɛ ne se ye bo ye ba Sompa obi bas no na ene se empanimfo ani abrese mpuntudwuma emra mpotamu no Honorable Education so say yeko dwabo so afa ho a wona ye aban krache pani Alexander Kennedy ho na wakosra de hia wonom wo Fantralai ena afi nchense kokko e wo mpotem ho ni nyina ye bia bia wonom yesu wo say community based health planning and services ena efra ne chip compound no wonom besi bi enti Fantralai de ne wo kokko hwe asase no ehwe se de ehonsam nyina etie ne anamo a ese wonom etuo na no wo chese we no enso ho baby ti se nchense kokko nso wo mbenya suku adankora ne bi e de aboa amadesuapa akoso wo mpotem ho Mampani Mahama, the Demon Fund, this time around, while the Cassia actually Demfany, na area na or non chance call Fantralai, but benefited from a 3 unique classroom in a chip compound. Na share site in a community in the Amaya, ING community, and we said, the any assassin, so they are contractors and eco site, so Mokoya Juma, Umunya, Quancity, and engineers and all core sites or inspect.
wono na ye DC ya wo Dwaboso district ho Honorable Alexander Adukwese na wote nenkan Yen to kase bono so emra shebedwani o Doma East e wo Bono region e Honorable Rahel Ama Owusua Honorable Rahel Ama Owusua se wo yemra shebedwani na botaye ne nani swade hunu nyina ne se mpumtuo ebeba na ade bi tete no ankasa ade tete ne se de fa ne teenage pregnancy emprewanyinsen amma ne muso wona baton peso aso ne homete obehu abayi waketo bi na wonyam abayi wo junior high school no wonyam de wo secondary school no afa yefunu chese promiscuous lifestyle na ekoso we ni chia we no nada we hia we no nada wo nhyensunsan so ebeba na sa teenage pregnancy ne yare a efiri mu bana no odin fa de friend transmitted sexually transmitted diseases no se na baton peso aso amane muso pa wo bi wo ha wo no de akatima kapen agudie no obedi awie na wasepa ne ho no eno nko na hia no ehun sunsun so nyinsan beba wonyene ho yare HIV AIDS ni gonorrhea ne syphilis na obefa no nso wonyene ho eti wobesre emaburu ne se bibia wone bre eti sabre wo suku mu yi ma woni nsi wade sua so na nya brabo papa ente sa daache wobebra nkasa abane ewo nhyehyɛ wo ho a oko district assembly ho social welfare yenuan ma abadi densa ene mmobofo a basetina mo yeya no abane eboa be nti mesre ho panyine no na ontwere ho nyina ho dini video ni dini won dada no yeduru ho ye be ye afirim video wo mu a ni dini nka ho yare be hyem na no hyehyɛ wo sam sabosome mienu bia abane eda nani be hwe ho sede ho so se bi ne to ho hwe wa obenya bibi etiefo mumre ye Facebook page Sompa 106.5 FM Accra ana YouTube Sompa FM live ne be ha akwada bia wanyem na wawo no ma ne ba no fo akwada ketua kra entuma kra woni bi di obedi kra mpo eden na wayi ne no fo de ma ne ba nom na he akwala ketua we a wawo a ono akwada ne mu an woje damatu sere ne nti akwada na sese wono no waba wasade na ba wiase no wo ye ne dai eti ohia na ye cycle eti wo se ahiafo no awo a ensem fata enti no omugina ba bi omugina eti wo se be teenage pregnancy a ekoso Doma East na nyasam ketwa na be hemfonyina akwada ketwa bi e wosi wa wotwa ne ti a ne bada wono di obedie na wo he na ba ma no so kra no wo he na ba ma bi a wa hye ayi tramadol yi wa hye bie ready wa hye bie weedi wa hye bie wonam a wono kra woni ba bi da ene wo koy a se bio wanya hohwoso na bi kra se kom na edi no sanity pad no wo pewo se de obi anim de nti one ba ma da obi wa ha na akonofo a wo pese wo satisfy ye obi nsusu wo ha na ya ho kire obi a wo kwan nam so ma na bo adwaman na eno no wo kyem se mrahye bedwani kire se ne homete e se wo be hye nkwada nketenkete anyanyem ebi nso anya yare HIV gonorrhea syphilis ya na o maami ni bi opapa ni bi amanga wonwene ne ho ehun se mekofa nyinsen ba ho na ebehwe me okofa nyinsen so a won kofa ba ma bi ono kra no ne nsatimi echi na chi ne nsa etimi chichi na chi ba ma ne nsa kra betimi apepa na chi mpo ana obetimi agare na chi de ono so kra ne ho kire no no asan na akwada no asan anyem no eti akwada no wo ba wiase na ebre ono amu bre ba ma na ebre eti no ma na gina ba bi gina no wo ba wie no ene wo so wo pese wo boa adesuafo no pa obi ana ni abere a wo pese wo sua de no pese wo boa na ni titiriu wo ma di dem eno so da na koma so pa eno so wo pese wo ye ho adwuma nanu ma wira wo send the tire cheri se Ghana ha nyina wodi firi bono ha ekosi Ghana ha nyina mpare wanyensa ne wafie ha ya ne edi kan aya wira ho sem kura be niru saba nyensa ne ba ba nware ya ba ba kofu aba nyensa no ya ha ne edi kan nyina ye ndim yare bone de wonna hia nso ti sa yamba ne benyini ye ne ba be bu brasa de ancha sa yade ataya chire nso aya wira ho sem pa sa eno so bono ha ene Ghana ha nyina wamfie yedi mu akotene pa wie atete asem no emrahye bedwani owo Doma East Bono region ono Rahel Ama Owusua no emprewanyinsi ama ne muso nkwada mpani nsem ebi ahokire ebi sanitary pad ebi honam akonofo ene wo kwakofa no de akwada bebe wiase akwada ye wonya aduane ma no akwada nya ba bi mfa ne nto eti akwada we osane kura no oda na maame stress na adwemboni aba ne tirim
a opeso onyini bebo koro no nti saa ne ma nyina wo kyerem sese hwe na yetu ase na sampre wonyin sene sexually transmitted diseases na ma ne musu wo nkrase ene mea no ano betimi abrase ene ya amommo mo nsempa na afi mu ompa ya amommo bi ma aban oteso ene emumra sebadwafo ene wo mo adwempa na medo ko apade nkyira east ehon so mra sebadwani owo ho lawyer Emily Ankoma akasa de kyerɛ sɛ enwumasua yedie safoa ende so obetimi afiri wo hiam na wawura yedie mu a adesua ne wɔso de ne ho bata enti we no wɔn betimi asua de nso ho aka de ka ho na 6 unit classroom block na wakɔ kate sod ewo apade nkyira afa ho titru ene ntontom methodist primary sɛ de be na wɔn benya baabi partner asua de wa message ya se moma yen nyinara yen hye yen kwala ni nkuran na omu science no ko baabi aba kokoko ne de science yen ma yen kwala no omu ani ko science no ada no menya adwuma for ama engineer na menya engineer so de nkyira ha omu kwa electrical engineer mechanical engineer and civil engineer ni pebi na menya bi na yesa na eya ayo awo eti awo bia one ne bakasa ne ba no sebi ewie ye na wode beto so se sa stem no awofo nyina ntu wo momafo obi bia ne ho ayere ho so obesua science ya yese na asua bebodam na ma asede na denden no kure bia nim eba ne sa stem no bebo na brefo kese ya wotoso mienu wono ne ye odikuro ewo denkyira ntontom afa ho wono so de se to so ese mani je yema ho apa se honorable lawyer Emily Ankoma okọ abamu even say ni project na se ni school a wodi kansia kasa na aba ni mpesua so na sa aba mi pro mani je kese pa se ne aba mi pro mo nyina wono so hye ye bo se yemwa no okọ ekodura ban mu a onso onyi e hamo ye to aba aprimpuntu ampa ye bo an mo kodu ye mpuntu isu no ahya ti ye da woni na pamfa ene a woti ye na nabre focus ya wotoso mienu wona ye odikro odenkyira ntontom na ate se wo kase kasebo wuti efri Sompa 106.5 FM Accra na watching so ye kan wo se wasanse na wasi na wo pese wusi dan no baabi a woton adansie ho ne mafiri be kontem a wo besi wudan ye wie no ye frene na KJC Company Limited ekoba simprimo eno no onyankopon ka kire Abraham said you be hira wo no mehira wo na de obedome wo no so medome no san hira no ebi da ekoba simprimo so etisa wo koton adansie ho ne mafiri ne nkyɛn a na enhira no ebi asonso eti wo dan no wo chance yesisi a na wawie efise nye obi a na wokoton adansie ho ne mafiri ne nkyɛn wotimi wie o enye obi a na enhira wo no so eti na no pa me fa Sompa 106.5 FM so na me di enhira bro na enhira no ne se fa ho kobo ekoba simprimo na enhira nyame ye hira no more than 30 years a wotimi aton adansie ho ne ma wo Ghana ha ebi mo free system no so da so gyana na so pabe ne so aboa papo wokɔ nanim eti Sompa 106.5 FM Accra no ya no pa no nsia kase ebo ekoba simprimo na da so eti cement na wo pe iron rods roofing sheets and adoa plywood building wires ni nyina ebi wo ho wo ma free consultation ti dan no kra wonim kwan fa so esi foundation no ya kaso eboso a wo de bra na wontu for free delivery so e wo ho na no aba so ba waje na wo Ghana ne amonone no bebre buburuja fra ekoba simprimo e wo kumase ne nkran ene ne depo akese ne nyina e wo 020 4355040 020 4355040 na with them homeopathy a branch of medicine ye desa yare na ebu adwuma nkasa na enso no hia obi a wonimu de wonimu pa no endpoint homeopathy clinic eho na Dr. Duboatin ewo Dr. Duboatin se memu sa yare bai na adokro aye krankora sese ama wotete a ho metie reproach bai na da wo boso a woji ho ba bia enye wo ye ban ma de fa ne premature ejaculation no ye de Mr 30 minutes 30 seconds ye de ato so 1 minute ye de ama na low sperm count no doctor se wo binti ama wo tete se minti menye meyere bra niamfa homeopathy so na nkwamwa no ahodi mram wo be fi low sperm count no ko high sperm count wo be fi Mr 30 seconds Mr 1 minute na fe wadu Mr 30 minutes na se wo ko wani mu ankasa eno achi ne ma ne mema mo pa wo momra yemfa homeopathy so wo ye bema wonim se wo prostate no ebra no bra no se wo ko ayaresabia wo ko be shama wo ntema ho beto wo ye be hu ne ye wase ho endpoint homeopathy clinic eye kidney eye liver me say yare beya eye stroke emubuo yare eye endpoint homeopathy clinic so wo won kan ha baby e friend Spenters Road no baby e friend share signboard no Spenters Road kwan so share signboard uduru wa wo se wo pe endpoint homeopathy clinic no obi abekire wo ye physiotherapy wo ye massaging ena wo kumase so ye kronoma bo hia ena tema community 22 so ba ko ho friend endpoint homeopathy clinic sia fa wo mabra fa wo ma me bra wo ankasa so bra ne emfa ayare sapapa
famrel a doctor for ne nurse for mu jiro mo na so bo adwuma wodi homeopathy na eye adwuma homeopathy nro no wonya bi wa bonten this endpoint homeopathy clinic. Fred Dr. Dubois wono abefa 0244-867068 0244-867068 and 0274234321 0274234321 na enwano no anopay Twisco energy food drink no and say ubobie eye promasidor for na echa wanopay was say good morning Ghana for me mamu nyina achi eye 2 Ghana sedesepe tata kwashe koko no ye dia ye Twisco energy food drink eye delicious eye chocolate ena fort no ye dia wono enye dia wonum na no pa beverage awonum na no pa no wani ha enye beverage awonum na wanyinya wanim enye beverage awonum ma sa nwunu bi wachie da bi Twisco energy food drink ne die dankasa eye chocolate ena sanso eye delicious 2 Ghana so the sepe wo betimi enya sachet no na wabo edi agubo so we ye Promasidor Twisco energy food drink enye nwanwase Food and Drugs Authority agia to mo Twisco power your dream eti wo koja so shop bia monso so amotonto provisions ne ade no eye Twisco energy food drink na tete no ya nananom dudo na no omonom no omonom na omanyinya omanim nanso na eboa wo mo pa say tonti na 74 mission ye dia ba eye dudo na nkasa nanso ya nti se nsuo eti enyanwono nanso enuane no ne ha manun papa ewo mu no ne nyina ewom eti anopa mi busa se bia wonuro esi no tonti na 74 mission ebisi ho ana ebinsi ho dia wo ye woni padua bro bra na ye moa wo tonti na 74 mission enoa ena ye kuramu eti bomodia se timi ahye na ubedi be ye adwuma na bomodi answer 74 measure no anopai bobi edurenu me na wo kwa akoda nso so a na wo bobi se be ye betimi aboa wo ama eniema nyina nso etimi edimo na 74 measure no a ye de abadwa so a se wudu o kanshi drug lane ena komase ashan kolina ka ba wo benya bie no ye mo aso ate se ya blending with DHC 80 Food and Drugs Authority so agiatum yare bia betimi anya wo na immune system no ayemre yare bia betimi anya wo na sojafo wo nipaduam no wo maboho 80 infection arthritis, chest pain, asthma, prostate enlargement, bad breath, ulcer, menstrual pain, chronic cough. Ningina gugusu say ya. Nenso sa wonum tonti na 74 meshanua. Yare no kra emma eno akwa yare sabia. Eti de bia na wugina wona so pabene so a wo bo adwuma. Eti sa wo petonti na 74 mesha. Eno no sa wo befre 024-6073-498. Eyen 024-6073-498 and that's 050-1628-931 050-1628-931 Tontina 74 Misha ye diemua ye home so aha ye Sompa 106.5 FM Accra and a wutie anopa no nsia kasebo ye home so ye ba ye beto so Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hwa ya me kan se yi ba kwin. Ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hwa esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se opetam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244-417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atu. Tontonte yenum nsane efa adwen. Ne efa adwen ampa. Se na nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support
sport enti obi onum bie no abre bia ne ho den Tontina 74 yin so yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa anka fi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom Tontina 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ne apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya Tontina 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana se obi a onya mfie dumienu eto phone frɛ 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadie nkratoe yi atom TV Emma Akatuapa. Asem no nyina na waka no Emma Akatuapa ampa na abusua yenkwa amanone. Amanone no ye wura Spain mamu. Agudie bi koso ya wonu be nim sakritwi o mu twi pa. Emma Israel fo kura aka ho bi. Na wura hosam ne se o mo ne Palestine fo ntokwa ne nti. Israel fo ntade anka wo mba twotwo wo mu die aguma ehu se esumasi ni hwan Netanyahu Israel number 1 no wo man twotwo ne saa. Ntina amadodo na akura nhu tim kura wo mo si park so gise bia unim woni no na wo mo America tuo anasa sakretwe no ena mo se na aka kakra bia ma wo mo de aba wie no wo mo wo hwa na wo behu se dombi atiasi monten so ene e barike no wo mo bubu ni nyina bari anokro wo mo bubu no ya wo mo eye Palestinian fo enam so ma posifo be sa pem ena yate wo mo gu monten so se wo mo hwe emoban enam sa ya so nti Dennis ni Jonas Vanguard wono na sese wo maka se wadi nkunime wo mse Americano anasa cycling no anka wo monko nwiedie nanso final stage ne wadu enti wono na ese yabo ne din se nkunim no aye ne dia bambon so wo mayire mu pampe ewo Madrid na afa kasebo no si enseme de so monopedi de makotene bi ene se Honorable Kennedy wo hene Japan ahyebo se wobekọ yini tutor enti constituency ahenu eduoso ensia no wobekọ no akobo dawupa ede afa nani suade hunu hu ene owo abrempon kru kwa ni o Ghana mampani abedi akire wode ato naval for nanimu se aban no aye krado so obeso asana ma waye adwuma pa Doma isi mrashebejani Honorable Rahel ama owusu asempre wanyinsan ene enemu yarea ama na muso na ni muso e wana baton peso aso no e ya tete kase ma ne pa Food and Beverages Association of Ghana catch them and say 24-hour economy e nhye pa nanso kanea ne nso bo a ehuri kwosoro nenti ahweye fa bag fo be fo bag ye ne de kase boy so monopay e me Akosua ago abowaje obetimi afam Akosua nhira me ne me doba triple A man ejapi Apam Daa Nana KJC Company Limited waton adansi ho niema eboye chidom Twisco Energy Food Drink no so no anopese se wubo biansa na wakọ adwuma na so wakọ school endpoint homeopathic clinic efa homeopathy so asan oyare Tontina 74 mesha wo monso eka ho ena nyame yaduma 26 ayeba domijom na yaba ba di adwumadie nyina ewo ho no eya aka na hya no so na hia ye ho yada mo nyina se amammo eneti special local food abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese word na kese party akese se mu pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Hajia special local food e wo hacho atomic kwan so ho no de enti e friend local food ne se enye wo mo ye aduane a na wo mo atentam tomatoes wa pro mekwa apro jena apro garlic apro no de aye aduane se ehya bontine aduane edi yenye ne bisa dabi Haji esuro nyame etinye nwanwa se Ghana ha etitire se ministries agencies akese eyie ahemfo na nanom ahema mo wo motena se no wo si ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo se momfra Haji special local foods efise hono ena aduane no ekoyie Ghana ha ba bia wo mutimi serve Haji special local food pese wo fra eye 024
024-63-59921 024-63-59921 and that's 059-479-7215 059-479-7215 for not with them Mama nka bibi kaka fa makoma mu hene ho nkyerɛ obbo me ne mabusua ho ban me de no hwe mabusua ti awon to aso so kwa awon to aso so hwe mama nka kyerɛ me de mama sire da ne da me de no kyerɛ papa de tiri kwa sabe bia ye odo ho aba emeya hyase bio intibu ranom na mo kan fo mo sa oh Debbie Pepsodent 200 grams for no ho asem na ye kan yo eye kokoko Pepsodent kokoko promo no nie eye Pepsodent kese dada no a na ye de 25 grams aka ho jiwo de na ba wo busua ho ban na hye wo semu de FDA aje dwade nkrat wo Endpoint Homeopathy Clinic Ghana had the obi anim sɛ yɛ prostate na baabi omutibi yɛ screening ɛma wo hu ne yie etu ase a na ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic anase ɛyɛ kidney ɛyɛ liver problem wo fa baabi ɛna adwodwo na deɛ fa ne premature ejaculation no a bɛɛma bi a wo ne wodɔfo akwakohia asa wo di ne ho agorɔ asa wo to ntɛ ɛne yɛ bra Endpoint Homeopathy Clinic na yɛ moa wo ɛma ne mɛma mo pa wo ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dɛm fua yare bi a infections bi na wo ho anase bi a wo hwa wo fa baabi na adwodwo kidney problem prostate deɛ ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic ɛwɔ Kronoma Bohia ɛna Accra hanso so deɛ wo mu gyina mu ankasa ɛwɔ Spintex baabi friend share signboard no wuduro na ubusasa wo pɛ Endpoint Homeopathy Clinic a obi a ɛbɛkyerɛw fra Endpoint ɛwɔ 0244867068 ɛna 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic a wo mu dɛm fua 21st Clinic a yes sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo siremu woje ho ba bi a enye na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gye international awards ahodo wo mu gye local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a gye 21st Clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o ya no ma sa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de kɔ ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica na stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran ba ye wo wonsa ni fa so wo fra masaman so na ba nso a wonsa bonkum so ho na wo behu ye fra 0540311311 0540311311 na se 21st Clinic still wo mu ye sciatica expert na fa na moko yeko ye train wo garden ni na me pray ne mama javelin oh sa na plate no so mama enye plate o eye discus ye training every say ye bese ye inkunim difo mo asemunim se ansa na mo bedi inkunim no mo hia hodin bebre se ye chocolate taste ni tu nchen a ene fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins ni minerals a e inkunim difo se mo mama ye dase me mo fa ya pomudi hu hia me Twisco, power your dreams. FDA aji ejedi in krato yato. Munde dinam se menya foreign call. Hello papa. What about to be a new? Se me feel London, eko US. Na no kra wo kura fa me bo mama nia. Na papa mo hote say. Awurade aduma haboko. Na kujejesi. Eko bo sempene mo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba. Mesi wo bo aduma kura sre kane no a. Na wodro US won so manfo bo ndin sa na. Hey papa US hakura de. Na kujejesi company limited aji ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam de a. Obia se na kujejesi company limited. Na matese wo bie depo kese bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adanse ho niam. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, ekuo ba sempre mo no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensamua ene obi en foforo yawo. Ba ko obu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokura se nkran ha. Obi ase na kodwodesi eye bemaba e wo dansi mu. Woton cement iron rods. Because owura mu se si an na bebe ya haja bebira to agu owura mbabi kura. Sia. Ayasem haja bebira to agu.